This is not the Tagasabon. This one or Banaho says, Nana, say, one of us got to be ready. No, so don't pray. So I put her. Now, I don't so only Suppose what chance I say, oh, we don't see it. We know it, and then we didn't ask him to do. About one. Arusha Emmanuel Makwaba Emra Poku TV so mpani sem dwumadi na ya tena se ya de Abraham ensem no drosso na de ehia wo mu nene ya de mpani se ketewe singa dudu wura kakra bia ya de beso ahwefo bia idiri ye se ahwefo ni sopa entidan de nya tena se na ya bom aba so se moje bre na mo hwe ye dwumadi ahodo a ya de beso mu nyina Arusha beni ni kofi afrie na enne na Asanteman asetena eni ya ne se Asanteman putuo kumasin kanko Asanteman kanko nyina kafua na nananom atena se ni adwendwene Asanteman ho ne ya hwekwan kura nananom befa so a Asanteman bekoso atumpon esi anse se kuro eda ho na se ato apete a na yense de hu kuro ni fe yense de hu kuro ni ye enti basa nananom tena se na ade a ya ato apete no ya kan boaboa no na nyina yese praya ya kan boa no amana ye baako no na bibia etimi atwati asem beka ya enche pi ana mede Denyase ekomo edebre wa bra me ni nyaba na kasa me nyapani oboba sempremu etena se na ye cheche kwan a Denyase sensem fa so koye mo amohwe bi no de munim na ansa na meko Denyase sensem enedie nso no meko machi kakra na mabum ebia na onte de ekoso a na Denyase Hemaa mom atiasefo edikoto yewuranim se na Denyase Hemaa enye abiase ni meche na Adutwumwaa Bonin otoso miensa na Denyase Hemaa na omudikoto yewuranim no ana yewura te committee na omohwehwe mu a na obi akobo ni nkuro ekokire na busua dua ka busua dua medical cheche mbebrebe se hwe ade na se busua dua no o ma me ne hwan o nana ne hwan o nana ne hwan o nana nkanso a ohun saa nyoma we nyina na hwehwem na yehun se ampa oni we se bia me ne me boss owura kofi Poku ye baako bia enu aso ne ba ne ye mienu na enu aso no owo ye mienu no osan wo be ma bi kan ye ho mema ne manie ye mema no so e ba ye no so omuso manie ma na ba ye so ohun saa nyoma we nyina nananom hwe na omode asiesi asem na obra nananom mienu ko hia Denyase Hemaa ene achiam amom atiase Hemaa ba pani mu ko hia ye no na aja obi a kire ne de na nananom de beto ye wuranim no na Adutwumwaa Bonin ebu abono de di nkan ama ye betena bebuobo ho kwa na wabra na ye wura ebebu asem no obeka nanam fekuti nyina ebu anefo ka kire ne se na eni kwa se wode ntam de boso na entam no ene ye nya daje ne bebe ntam no mu kakra ntam no ye mu ahodo bebe na Asanteman mu ha de agidi na se de edi akotene pa edi nkan eduabo enye papa duabo de me susu obi aso nkobo dua eye ntam ise eti ni se ebia obi afa wade ana wo se wade wi eye ni pastor si obenten na afa o se wi eye media obenten so beka cho se nyam media na aya tinyije o se eye media na ase nyam media de a wo afa kosu abakasa guso kiki no de ahwewo na de obeka no waka anu eye ntam sase o de pledge na de sa ntam no e de pretty ya de say ye papa say ye boni sa de no susu say ye wo de anko ade a wo de pretty na me ura becheche mu say ne ntam kase ye no cheche ma e de wiase nyina ehu bi na Adutwumwaa Bonin nananum tu ne fo say ne ni kwase nko de ntam ne boso no ntam na omo kan ne say omo kan ye ura ntam kase ye kan omo sre ntam kase kan ta kase ye say nana Adutwumwaa Bonin otoso miensa one amom atiase Hemaa omo ya ade baako chese omo ya busua moja baako na nana hwehwe musu na esi pai enti ehu ko hia se yewura wode asem no eyi atudie eda na ni nyina mu nana Adutwumwaa Bonin atena akohwa no so fi hia aduasanum 35 years protocol service 35 good years
wɔyɛ adwuma papaapa ɛne ukɔ Denyase ankwada ne ade ɔmo bɔ na ba so pa na ne awahosem na wɔ mu ne sɛ yewura anya daagye ama nsɛm no dan ma yewura ebebu ano no okobu nkotodwe anaasɛ obu ntwɛ ɛpa yewura kyɛw so ɔmane di biem esua ma yewura ka sɛ yentu hyɛ da saa da no yewura mu asɛm no ɛna san ba biem a na nananom ɛbɛtena so na yewura ahwɛ na osisi asɛm no ɛno nso ana nana Adutwumwaa Bonin ne nua baako nso de nkrataa bi bɛpie mu sɛ ɔmo adi ase ɛne amomakye ase na saa nkrataa no na yɛ nkrataa edi adanse sɛ ɔmo ɛyɛ ade ase ne ɔmo na di Denyase akonnwa ma ne yie enti ɛbaa saa no na akɔyɛ penkye kakra ɛma yewura akyeame ɛma na Adutwumwaa Bonin ne nua bɛma no pie kɔɛ ma no kɔgyina abɔnten ana yewura etu asɛm no ɛde hyɛ da na gya yɛkɔ som na ne Asanteman asetena no na ɛkɔba ase yewura bɛfrɛ asɛm na epɛnsɛ mpanin sɛ kwatenten biara wie aboboa no nti ɔwɔ sɛ kwatenten biara aboa no na yɛfrɛ na Adutwumwaa Bonin bi gyina dwom na nananom yewura akyeame to sɛmpam a wɔnom nsɛm no kyɛ sɛ abomi pusa ama me kasa nyinaa ɛyɛ me su wɔ me tirim saa sɛ ɛha adwen papaapa na yewura akyeame to sɛmpa ɛde ma nananom a ɛbaa asetena nkyerɛ amahene ne abrempɔn a wɔn ka bi a ɛwom ɛma Asantehene sɛ biribi sɛ benya ado yewura otumi yɛ kɔnkɔn ɔte hɔ a na ne tim ayɛ ne dɛ ɛsiane sɛ na amahene twa hyia ne ho a na ama ne mu ayɛ dwuma ama asante ayɛ kɛse na abrempɔnfoɔ yɛto sɛmpa ma wɔn biara ɛka etu na Adutwumwaa Bonin fo na dodoɔ na adwene kɔ benkum sɛ wɔn srɛ ɛde ma na Adutwumwaa Bonin a emu ɔden ɛsiane sɛ wɔn a ɔbɛka ntam kɛseɛ sɛ ɔne wɔn yɛ bogya baako no dabi wɔn ne wɔn yɛ bogya baako ɛsiane sɛ wohwɛ committee adwuma wɔn kɔyɛ yɛ a wɔn de bɛto yewura anim a ɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ pɛ esi pae eti na ɛho bɛnyia sɛ nananom ebi akyɛ na wɔn kyekye mu na yewura agya sikasi a ewi agya pɛm so ɔmo ɔpɛ a ɔno deɛ ɔde nokorɛ ɛna ɛyɛ adwuma ɔde pɛpɛɛpɛ yɔ ɛna ɛyɛ adwuma debi a meka kyerɛ sɛ Asantehene sɛbi egu akonnwa a wɔte soɔ no ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔkyinkyim obiara nsa ɛde ne nsa afɔ n'akyi ɛde atwa aduane ahyɛ n'anum daabi ɔno deɛ adeɛ ne da no sɛ mpanin sɛ adeɛ ne daabi ɛda no afa nto efutɔ nti otie na amahene ne n'abrempɔnfoɔ de obiara bɛka no na agya ɔno nso ɛde ne final verdict anaasɛ ne mu a yɛ etwa toɔ ɛde ɛbae ɔkɔ court ɛbɛka sɛ final judgement ɔde ɛbae na abusua ɛnɛ awerɛho na me ankasa amadeɛ nyinaa me maame me nua baa sɛ metumi ka me yere kora na yɛyɛ anka mɛka me yere san sɛ maame dani dan nyinaa nanu efia de twa mu kora wɔ ne me di nkɔmmɔ wɔ Kofi yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ebehu yɛn mmɔbɔ san sɛ asɛm aba no aso kyerɛ me ankasa me mu ana me wani wate emu ɔya ɛde papa wasom Asante hyɛ aduasa enum na bibi si ato ɛde na abusua nim de nti a ɛkɔba sɛ nananom antimi anka bi ama ne sɛ oka ntam kɛseɛ na ɛte sɛ deɛ wato nsɔe sɛ medika kyerɛkyerɛ ntam ne mu biara oka ntam kɛseɛ na ɛte sɛ deɛ wato nsɔe anaasɛ wura afro na wamba sɛ ɔde bɔ so ne kɔhwehwɛ mu na sɛ nyɛ wo deɛ a te sɛ ɔde nsuo gyina wɔn mu akasa akyerɛ akyeame eti na ɛwɔ sɛ akori baa ne bɔ no na baabi ɔtare no ɔwɔ ayɛtɔ fam nti abusua nana Adutwumwaa Bonin a ɔtɔ so mmiɛnsa Denyase ma Hemaa sɛ me ne ɔkasa yi deɛ Santeman wura ɔpɛnsoɔ Otumfuo sɛ etu abio agya no kwan sɛ ɔmfa akonnwa ne ntoɔ san sɛ asɛm a ɛbaeɛ no emu ɔya abusua tape wɔ hɔ a mepɛ sɛ wokɔtie bi san sɛ me mɛtena ha mɛbɔ ne nyinaa mu ɛmfa nkyerɛ wɔ abere a me ma wo ntibi wɔ asom san sɛ asɛm na mani soɔ na de kɔ asom na mmom adi ka aka kyerɛ the previous videos sɛ yɛwura efie hɔ deɛ yɛwɔ wɔn a dane du a yɛma ɔmo kwan ama ɔmo nko atwa
na mmom yɛ deɛ ewie a audio a yɛn nsa bɛka no na yɛde aba abɛso yɛ abɛfo eti sɛ wɔnyɛ audio a yɛsrɛ wo fa kyɛ yɛn saa sɛ yɛde ka kyerɛ wo saa wɔnyɛ video a yɛbɛsrɛ wo fa kyɛ yɛn audio na yɛde som ɛwɔ nkonnwasɛm anaasɛ ahensɛm wɔ mɛnhyɛ kɛseɛ mu na mmom ɛnyɛ sɛ da ne da nyinaa hu sɛ yɛyɛ Poku TV panisɛm dwumadie deɛ yɛma mo videos bi a yɛma mo audios eti ɛnnɛ deɛ mofa nkyɛ yɛn ɛsiane sɛ ne yɛ Asanteman ne yɛ asetena ne deɛ ɛyɛ den a yɛnya akonya ɛmfa videos ɛntoto so ɛma mo na mmom audio na mo tebe so tɛwa so din tie sɛ deɛ nsɛm si kɔɔyɛ ne tie Leave it on labor. Leave it. But also didn't go so too. You know, 9 months with my head and head. You know, I said, I said, no, 7 brown, and that they said, no, they can't there, no, they pray. Not 7 brown, can send them over. Not only pray now, I show. They don't know, they say, they didn't know what they say. As I said, I don't know that come about this is the command. This is a young castle people. Think about them up with this. So also they share the worker. About the association, there's no kind of paper as the children. Who do you find them? They want to send them on another. I don't know because they don't come on. See, go when you follow what you're going away. I tell you now, then I search up on your boy. Then I said, what do I do? We'll go and buy. Yo. Yo. C'est bon, maman. Eh bien, c'est ça. Non, mais mon gars pour moi. C'est pas un ça, c'est ça, non, c'est lui. On est au chat. Non, tu dis, mon pas c'est bien. À des bails, il va vous dire, mais sur des cataba. Parce que vous mettez la table, on a dit, on dit, il faut du tout, tu gâtes bien où il y a mieux. Sinon, on peut le voir, on sait, on sait, on sait, on est travaux. Il va se souvenir de tout. Pour boire, on a dit, mon c'est d'être mon moteur. Moi, je vous dis. Tout le monde en a non. Mo di ne mo di be wa. Me na kwa ma kan ade ni nya si di. Ni ba ba ni no re. O bo anu se o di mo na se. Koma do to so. Gente, so that's the those who present say when you for not also why you you watch me my friend back for a deep down to me and go na man drop for so to watch me so mo yi so buy una tie na kra see what you where minister for jam Sirebu no where Nana wo su adman den ya sibe amai oh dear that's what I'm watching ele apradi na bese so do puse na e bo ya ya udu do na tai na penfuo no a wo ne so no wo mo so mu tibele ne so tie ye tabi mana ele asemi ba yina na bi ki se so ni se bia na ki si o god ba fa ni kra me akase mo ntini e ba wie no e ko fu se ye ma me mi a Denyase ma nya no abo o be so mi tumi mi se yoro ono na jumi nyina buta ma me no ofon wati okam wasun kakra ti me mesre kakra mi se yoro ni to ni bia fo tam kesiye no ye lady mi so na tam no chere se abon se yoro mi to ni bia fo na ye she
You are very much. I shall say now, with me, I can see all the questions. It's a question. Why before? Too much time. I'm asking before. Now, the can say, a year and time just here. Asantehene say, all the pride there now, some car. The opening a ball. And now, my son, and here I can say, OCC. Yeah, I want it now. I said, no, Denyase Hemaa. I can also open to my year and CSC. One place, say year and CSC. Or the internal boss, and our committee, and our one. On last week, before, no moon wrong by Poku and Castle, obeying in us. It is yes, every man and a down on a day. I don't say that we are saying, I don't know what I say. Even the baby member, the go call 70 many. I don't need to say what we do. There's no one out there. The video, now we'll bring you. I don't know. So, 8 years. so, 8 years. so, Yo. I'm so too possible. Sister, we are brown, but never ha. Yo. Yo. Or some of the battles of the Asanteman, Madu Crack, Poku Asanteman. Yo. Or some I am catching Mutu from Catchano. Says a secret drop. Lemma, and then several times here. And what better to Asanteman? Yo. Says our culture and so you have pretty cheap Asanteman did that. Listen, secret drop fine. And then everybody another seven number says as man was Asanteman. I don't know why. Since I'm without the channel. Job. Also, Asantehene have a Poku. So somebody or say a burn your studio. So somebody or some another catcher, send that the state the teachers and to my soul the blood there. Well, yeah, now we'll come. So, the catcher of Asantehene, who will listen to who did you, who did them for, who did Bammy. Since I catch up, what is the Uni Mammy, who are done for, who did you? Was also catching us as a bit, who see the job, who take a seer, then a song, and what a catcher. Was this a bad answer? Tell me, what you say, what you say. Say, I never did yet, and you're not catching the breath. The next animal. Yeah, some little ground, you know. They would not to say who runs Asantehene. What's up, we have the Hemaa? No power, some as a community. So, I small bar, Asanteman transfer. Somebody, then I say, one and up, somebody, then as any
Sẹ́sẹ́bẹ̀ lónìí àfọ̀dúwọ́ lẹ́yìn àsìtì sẹ́nu ọtí lẹ́yìn ẹsẹ̀ kòtò àsọ̀kọ̀ ẹ̀fẹ́ nà sèwá. Wọ́n fẹ́ sẹ́bẹ̀ ní ẹ̀pẹ́ wa ọ̀fẹ́ lẹ́yìn àsìtì sẹ́bẹ̀ lẹ́yìn àfọ̀ sèwá lọ́dún fẹ́ wọ̀ mu. Tí wọ́n pẹ́ náà sẹ́bẹ̀ pàpàpàpàpà ọ̀dọ́ sẹ́bẹ̀ ọ̀kàtà yọ̀m. Sẹ́sẹ́ ọjọ́ ọ̀pẹ̀lásẹ̀ wọn pátá ẹ̀ka àyẹ̀wò ẹ̀ṣọ́ òsìẹ́sìẹ́ sẹ́bẹ̀lì ní àwọn tó sọ́tò ní fọ́m ọ̀sẹ̀ ọ̀fẹ́rẹ́ àbúrò pẹ́ ní ọ̀sẹ̀ dẹ̀dẹ̀sí àkà náà sẹ́bẹ̀ abọ́nù nù sẹ́bẹ̀ náà nàmú tó wọ́n sẹ́ ọ̀nfà kyẹ́ nù ọ̀hán diẹ ní sẹ́ bá wọn sẹ́bẹ̀ sẹ́ wọ́n diẹ yẹ ẹ̀ má nù bọ̀. Ọ̀sẹ̀ ọ̀bẹ sọ ayẹ ẹ̀fí ẹ̀bẹ̀rù nù ní ọ̀sọ̀ ọ̀sọ̀ ní kúrò ní bẹ̀sẹ̀ ìwọ́n ká kyẹ́ mi ti sáà ní bẹ̀rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ ọ̀sẹ̀ àjùmọ̀ yìí wọ́n mi yà hwẹ́ èmi pẹ̀lú máa ká lọ kúrò àjẹ́ ọ̀nà sẹ́ dà sí ẹ̀dá nananom sàtìmọ̀ yìí ọ̀ma ní sẹ́ dà. Sẹ́dá bọ̀ nù. Sẹ́sẹ́ ọ̀tá hó de takasẹ́ àbọ̀ lẹ́sùn wa nínú ọ̀bá nà hó sẹ́sẹ́bi lọ́nà sẹ́yà ọ̀nà bẹ̀sẹ̀ tó bí ẹ̀dì lọ́sọ̀ ọ̀dà wọn pèrè tó ọ̀ ọjà náà yà fi hàn sọ wọ́n yẹ kó a sábà ọ̀sọ̀ tí a sẹ́bi lẹ́yìn ẹ̀sẹ̀ ọ̀bùn náà sọ deɛ ọ̀dà wọn deɛ ẹ̀nẹ́ ó ní deɛ nàṣẹ ẹ̀mẹ́ ìlú àbọ̀ ọ̀tún ẹ̀tí wọ́n wà lọ́wọ́ wọn. Poku TV.